ena adwasafo na ankasa nso so wonu so de papa wie oduebo o kire ne ho o je ne ho mena o pere o ba o papa wu abusua se date unso ba bia o papa da no abusuafo ndi ba bia oda adent adwasafo ne se mahama mampanyin se mampanyin na man de akosie baabi o se bo Gazara man ena o abaka adwasafo abaya abusua panyin say so adan papa shi you see when abaye papa shi adwasafo fa se ntimi se ho ne papa fie o oye busuani wode ma mefie ne papa eduru baabi na asunya akonwa ebetoye no na ndo oduro ni mapa kwa akura no efie be se du ko de dunu machi no o papa ko pe eko manhia akobo yewura amane senka onfo akonwa ne manini yewura hwe mu pa no hu se onye ade ase ni ka so obenya ade ase onye mujakan a odi eyeye enti wanfa amane ani ti se onya akonwa de yanko yo hene ti kaneba eyina Akofena no ko di jimbi ko Akofena afana ko jere papa kwa no akoka se o sai so na edi de papa de ede be na ya mama ni amane no mpanyifo bi aye hwe han man kura bi di jimi sa no ye adu tv ya da moni adidi ye tie ni ekonu ane mo ya da moni adidi o bo aye oya be aye bo aye because adu tv tie say ye fremo tie say ye tie nsem papa epu to hwede nkwasafo ne kire na wo sesan adie na wo wune hwe adu tv na ye hwen dia upe biala ensem papa yi news papa yi agro na upe Edum TV. Ya yedi. Ene juada humobrobo sume no ne da etoso aduonu mienu ewo mfie empima aduonu ni aduonu nsen arefo yamamu nyina akwaba eba Edum TV so ene yesa ebesua de na ye besua fa amamne ne amane ho so maame anase papa wu a eba me na medi ade ma ne yeye anase ye obi fofra eso timi di ade ema ne yeye tina se abra ye ko eye nana adu Gyamfi adutwum ho ne ene na akobọ nkomo no de yewura amamre mu meka amamra ye ka kamfo amamre se ne yadedie mu esitie mu meka wo se wese and beauty zone on the boy chidom e wo dwubadie bia yedi e wo Edum TV so we eye wan kasa wo chiame nana akosia oforiwa amanfo ye ntwa ye homra ye adu tv ya da moni adidi ye tie ni ekonu ane mo ya da moni adidi o bo aye oya be aye bo aye because Edum tv tie say ye fremo tie say ye tie nsem papa epu to hwede nkwasafo ne kire na wo sesan adie na wo wune hwe adu tv na ye hwen dia upe biala ensem papa yi news papa yi agro na upe Edum TV. Ya yedi. Ayafo me sa mo akwa babiem na mo akwa baba Edum TV na yo so akosia ena ya betwa ye besua amamre ne amane so me papa wu a me wo hu tumi se mdim papa de David Asante amambere ene amane ekwan e fa so a obi wu a ye ntotoye no aye abusua na ye emanka ho mo papa na enu no ne maame e ho ne wofa ho ne nuanom ho abusua wo efie ho no no omo na amamre kwan so ene amane kwan so omo ye entutuye bia no wafre mana ka kyerem se mo papa ye ne sei na ye no eba ntimi enka kwan fa so ne papa ye eba o ye ba untimi kyerem kwan fa so papa ye abusua amamre ne amane kwan so abusua wo firi mu no abusua ne mpanyimfo abusua panyini ene wo duanom ne wofa asefo de ne wofa no no ene kyere enti eba Asante amamre ne amane kwan so aba ni papa de David aga me na me papa no de di na ade nyi ono betimedi saa eba no o se yedi ade koye maame fie akanfo ene asantefo yedi ade koye maame fie ntime betimedi mi wo fa bi ade betimedi mi wo fa ase bi ade betimedi mi nu ade ra mi ntimi mi papa nu ade mi ntimi ni mi papa ade ma ne ye fi se amamre kwa so no ba bia yesusu ye nchi fi no ye ni ade enko ye papa fie enti papa wa untibi di na ade ma ne ye nse mre bi no na ye betete se enka ne Ghana mampanyin yewura JJ Lawrence ebetwa asa ade nim se ye yes wo fa ase
of our send the jade and will be twitcham and I no yet sa quine so na obi ene ne yire ne ma bre no se be ma ne wu a ye of our say sinjo ka of our say no so of our say no be dia dia utimi je japade na ogi free oba no papa ne be ye a kola ne maame de babo bra no mo giri nyina free ho ana 1992 obaye mra say sabe kura na enya nwura 92 no nje enya PNDC law 111 se papa ewua ne depade no se wanye nsamanse boni fe ne we no se wanye nsamanse a yenchemu wotwe yema busua no baako na ayere ne manfa nso antira no na ankoye se eba na otwa mu se wofaase nkodi ne wofaade o na mbom ne ma na ya no mo gi from se ma mo ye mobo no eno no odi mmra to ho se yen ekwan ya fa so a yentim na kurani no ne ma no enya omo fam de na abusua so ekwan ya fa so omo so nya omo de no nkire se obetwa mu se wofaase eno ya mamre ekwan so obi antimi ntwam eba eni papa de ma ne ye si wasantele mu a eba enkire kwan ya fa so ye ne maame ye se ja eto a ebetimi fa Akofena na safna ejina eja edanim esure se me na midim papa de ono edi ne ho ade so odabi onim ade mini bi a oye Asante ni ba ya oye kani se o papa wu na o papa wu na usu aye ye di ade kura se wo fa ana wo di ni di ade a ye nfa afna ne sai o sai se de papa na o te akonya so kura se ye fa se no o te akonya so mpo a wo eba unti medina de ana wo faase be so afra mu swaya age se en dot yie awie ye dot yie ni wie ana se wo faase ana ndua obedi ade no abe so afra mu swaya de akere ne manfo se me wo faase masi ya owie no me na medina de na emum eba de ya ne ohine ne so yo ohine otsako no so ana wo faase ana se de nua ana se ne wo fa bi de bedi na de na emum eba de omam akan memu ha onka ho eba ni papa de nana wunim the emeritus apostle Kojosafo wunim ne ho abakwasam kakra me ntie minim se ofiri Asante mem kura efro se asumnya ne gidi se asantefo ye nananom gidi se kwa kesi bi da efro Asante man so ye gidi se honum na ye nti efre enti efro se amansiefo e se wo minus no ho ne fire ye wo sa gidi no e sa e ho bi be kwa asumnya kokofo so ho na ofire yenim se wo fire ana yenim se o sheda brabo ase e wo kumase a ane ne be kwa ana o de ko wie gomua importa ho na wa biebie nyuma na kase na wo ye no wo pe senka onya asase Asante mem na se ne osi pedo no sa ba bia o de na nebu ye no na onya ne sa nti ama ne kokoduru eko gomua importa ana ko nya asase a wo pe wo hotoye ana o se asase wo ye ne nyuma ne fidi dwuma ne ade de nya samfoforo ma reform ho ye omunim se de na ne nyuma de enwawade ene ade nana oda ma se wonim se papa na ne baby politician ana ebi so eyom businessman na enei ensem bi sisi ehya free na no memreda ene ne kwasi ada so etututu obi akoso ama ensem ni kiremu a efie ho nipa bi ana abopa se yenkum papa ne baba no politician what it is ansem na tibi ma ho videos bi ne mfoni ne bi na mtentan fidie ni so na me adwo asafo de esiye no obi akondam se oso wokoni nua ne fie ana gate ya tutuo omo keka say one shoot no man but one shoot ye fa hwekam o ma one shoot o de hwesoro enti o de tuo hwekam na umi atrega so a enye one straight bullet enye one shot ana adwasafo na ankasa nso so wonu so de papa wie oduebo o kire ne ho o je ne ho me na o pre o ba o papa wu abusua se date unso na bia o papa da no abusuafo ni ma bia o da se bia ba se apostle Kojosafo na busuafo ni nua mo mpanyimfo oni nua no mo tiase ene ne wo fafo ye no wo fasefo tiase no omuni ba bia o da adenti adwasafo na se mahama mampanyin se mampanyin na man de akosie baabi
e dey na be se o papa ewu na wo ba tena me ka say yatoto amamre ni bi ase ama nkofo be yakwan e di nsiamfo because me fie ensi sa ho na papa ne fie fo ne ye ne se so mujai asolefo sa wo kwa asole a asole ni wamu ebra wawu asole ni situmi na asole ni je ekoda wati asole na wa asole ma e che se wawu a ye ni asole ni ntimi nya hyehyɛ ma abusua no da na o te se abusua na ye hyehyɛ na asole no akabi o te se na se na obi ni obeka se owu a on de abro so ma na ensie na adwumu na emre wonim de woka na adwuma emre wono fit it me fa ne serious da kwadi obi nim me take on ka se ya ma ne fa ne serious da ni videos ta nse fu ka say settings bi ana ye shed da ma obi onti uwebi aha ti o de nyansa ade a waya ma nipa tamwa so say waya ade wa ka say obi se wadi loto 4 billion ama wa de ko si ho do bu afaso na de question na akiri wo say nipa na sa be ka say de na me ye ne de na ye bi aha settings bi na me ya we onyini na ji ro da ho anti we ka so fa ne serious kwadi obi no ka sa ye wo kofo wo Ghana ha mo ka sa mi tie me fa ne se utie ni wa me fa ne se nden sa sem bi anim se wu a na busuafo ene na asore manyina onim de woka na adwuma emre pa onim de woka apart from ne ma nyansa ni die no be ka sa se ene asole ma nwa ne hyehyɛ ne onim nyansa asante di ba ni papa firi menhia kofodua na owu a o se asore fo na enya wo de asore fo ne fa ne se no tema branch wo mo kan no ezo mu se tema na asore dem ho ana onim de woka obi a wondim nyansa no okasa yetie ni saa enti se obi wu a nye de ba ene na asore fo na ye hyehyɛ and na Joseph o papa ewu abusuafo complain say ye nim ba bia o papa da still be say ka say abusuafo nim ba bia o da o de ka nyame am anfafia kade no so kade ba ekoba say eye obi na bo pa say ye den ye si ye no ye beta Joseph predodo te say osebo the Zara man and na o ka Joseph abaya abusuafo panyini say so adan papa shi you see when abeye papa shi ama apostle Joseph ne abusua no ena o papa ewu na wo oba he Asante ni minim abusua na emre papa na abusua na mo emre ebe mo pa asumdue say ba bi eduru ba bi asumdue ne de ye bepe but se du ba bi se wo a ye pe pa asumdue fo ma asumdue ne ma ye ma wo so nya asumdue ye ni papa asumdue na se duru ba bi na wa ye pa asumdue no ama wo no sa wo mpa asumdue a ye ma wo so wo nya asumdue edi ntira me se bia me obeti hei na me ofa ewu da me ofa ne ba se me an rakoto ba bi se me mpre ma biso ne bia me hu ba bia papa da abusuafo ko sia ko se date ya na ne ba ko press conference adjust fa ko press conference se date no mo de share no abusua na wo salary no Cameroon no efi da bai ana asunyafo abusua ne bi copy salary ale Cameroon ani ntina e dia omo abusua ne date no ma hye no adjust fa press conference asisa no o ye hwan ya oba be makura wontimi eba o ye ba o adjust fa fa se ntimi se ho ne papa fie o ye busuani wo de ma me fie Asante mem emma ye me be ma ba wo ye ho ne papa fie o ye busuani o ye desie e wo ma me fie o papa fie no o papa na enam no so na bae nti no mo ka se ebanyin wo o papa fie no wonka ho because we de okọ ne ma me fie ya mamre ni amane ni ehyehyɛ no de etie ne se ye di ade ekoye ma me fie me papa efie akonja beda ho ana so de me si beta ko ho no mo ne ade nti omo dwere ho se ye fa akonja ne ma na Gyamfi na woni akonja me ana me kodwere ko ka kyerem se mindi sabe na me ni akonja nko kyerem se mindi no me se ade na me se omo ka se medi akonja no obi a wanti ha wote abrochire afa fon afem se akonwa no wope die mi kodi na akonwa ne wo fa ase no me so papa wo fa ana na ewu a na wo ye kontihene ana esi me medi me pese me bo kuro ne din ne wo fa ase ti abrochiri fa afon frem ka se o aka bia busuafo no so mo mpre so munim na o ma medi akonwa o ma me nya asomdwe da ai
So when you flat as a father. But look won to me. No, me time so ya. Oba ne be ma makwado ne kwabra mo na wo me. Wa say be time so ya. Say obi go e bi kumi. No de nka mabra bo. Ne mo mo bi oba be ha ma adwen say bia ono otwe manso ne ade. Ba bia ono obegina bia odi bim. Ne wo fa na awu. Ada ne yakofa ne wo fa eba. Be ma ba. Santimem. Mi jai manu ni jimi e kunyanda so da ho medi. Mi jai na nyame adom. Kururan so se manimonyam. De wo pre no se de na mi kwa na ka me ne pre kwa na ka ma se ka ma yen fo so. Aha because de nyame ade adom me no emu dudu kura chen we du kura aha. O ye na mi jai no. Oda so te wo. Wo metena so. O ma me di akonwa no. Kunyanda so da o ye nsi foforo. Eji de na waka no odibem ne wofa na awu ade yakofa ne wofa no e wofa ase eba be ma onye oba ne wofa ase nya oba ba wo be ma enye yi entimentimi ani enti ade na be sise papa awu na ne baba asole gina dendende se media yi no de me meka na mo fa ja adwuma adwo asafo wonya nsem na wodi no onye obi aka nkyere na me ka je se esemfo pa na wodi na ho no me so abusuo no motrasio mugunsa abusuo no motrasio mugunsa ne papa eduru ba bi na asunya akonwa abetoye no na ndo oduro ni mapa okwa akura no efie be se du ko de dunu machi no papa ko pe eko menhia ko bo yewura amane senka onfo akonwa no manini yewura hwe mu pa no hu se onye ade ase ni yaka so obenya ade ase onye mujakan a odi yeye enti wanfa amane ni ti se onya akonwa de yanko yo hene ti kaneba ayi na Akofena no ko di jibi ko Akofa afena ko jere papa kwan no akoka se o sai se o na edi papa de e de be na ya mama ni amane no mpanyifo bi aye hwe han man kora bi di jimi sa no nti sa akora bi to no hu ni se papa wu a o be ko di na de mi wa anya mamre o Akofena no o papa ti ase ni nyuma no wa biebie no ona na ye se o ye CEO oda no wuye kwa manso aba woni adjust afotwe ho manso eno da ne baby okofa afena kuta e so camera si so se wu swai se wona du papa de wagimi ye ni sa amambe no Asante mu ha se mpagifo bi tia no an afon fan chemi se se o de meka no odi se mede ma no ye jimi sem no ye no ana mo ye hwe han ni so obi agimi amemi ti obi ame na me wo fa ewu ana me nu ewu ayi for the fact say me ni na kra ye nuafo yi na ti papa ba ko ana papa na ewu na me ti hobi a me ni mama me ni amani me ho say fa afra be gina woni so camera si say wo de afra so ai say o papa na ko nya be so na oti akonya ko ko pedi wa nya ni o papa ti akonya so a Asante mem utimi ni papa akonya e bandi papa de e be na e bandi papa de ba say Ghana ha ye han dodo empanyifo ne dura bi a say ye ka no kra kwala no ojimi ajosafo ojimi Akofena no so ojimi se wakofa afena kuta na ko shia wo de o nwere so ani efikakra wo so be pa we de afena de se swai se me di papa de na even po se wo ye wo fa ase po na wo di ade wi a ye de afena ne swai ye nwie ya ye di ade ni se papa ni di no se even nana safo Kantanka ana eze onu so de nana ojo safo Kantanka safo Kantanka no nana no no obi anu be ko fa free akire eti se ko akodi nkoso hene e woni kuro na nana ne be ka ne di ho ndi kojo safo Kantanka de safo mna ni ana e fa ne Kantanka anti eti se akodi nkoso hene me kura me hu da wo shaida ne mo metimatepen se so akodi nkoso hene na nana ne be ka ne di ho akire kura me te se doctor so be ka ho Doctor Emeritus doctor be ka ho me nim ba bia okoye the doctor degree no menim school be cast now menim university cross so ye ona ne dia o se timi ona obi ana ayi asofo so timi ko tobi akobi sofo be de kutu sofo the doctor so dey o mo nto ayi university bi wo Belgium o mo agent wo honom a o mo say da ma wo ba o mo fa o mo free Belgium honom ye wo agent bi o Kumasi a na dwuma wo ye no Ghana ha o mo na ma sofo no doctors no obi the doctor won timi train di doctor no de wo ko fa no we Dr. Bishop Prophetess omoto omutu eska chateki timba Belgium for no maba be ona omo ne ya yeti said ye graduation asofo no doctor doms obu ya o de ya ayi
man paper say on twerɛ ɔno ane ho asɛm ɔno anko an ne ho asɛm I want twerɛ myself mu so na so wo kan abehu wo hu twerɛ ya wa twerɛ wo tibi ntwerɛ ɛde dan so no akɔtɔ doctor no enti me mete wonom sɛ ɛba ɛsɛ sɛ ɔmo gyae saa ɛsɛmhunu na yɛyɛ hwɛhan mu ɔmo yɛ no ɔsebɔ onya akwala nneɛma ɛkɔ so na ɛfa bi firi no ɔsebɔ nya akwala wanyini wani afi ɛdeɛ ne sɛ yɛyɛ hwɛhan atumi blemo abusuafo no so kakra wɔn sɛ ɔmo twe nkora de si kwan mu adwosafo gyimi ɛsɛ abusuafo no ma ne ho deɛ baabi a ɔno wɔwɔ na me tiwe me wɔ fa ewu me wɔ fa kwabran pɔnsa me wɔ fa kofidwo awu na ne ba se me ma hu baabi a de wɔ fa da na ma yɛ sala me ti wodi sɛ me hwɛ anya adwuma da na ɛba na yɛ yɛn sɛ abusua na yɛ yi abusua na yɛ yi no ɛma no de abusua ne pɛ no mo ka kyerɛ mo yɛ wɔ ɛma ne bi wɔ kora tumi ka sɛ akora we sɛ de no si mu de papa ne yɛ no ne papa yɛ ase untimi ma abusua pɛ ne ka sɛ wo yɛtimi ka sa yɛ obi wɔ sɛ papa ne te ase de no ne yɛ nti ɔno ade bukro timbo abusuafo na ma ne sɛ akora be ba we sɛ bi wɔ ma ne nsima yi ase untimi nsi hɔ da so papa no ɛso wɔ si wɔ wu a ensi na yi ase a untimi ma de ɔmo yɛ no ensusu aso wɔ akyiri na we yɛ dai ɛho ensusu aso bɛka adwosafo ne de Akofena de ne gyimi akɔfa afena begina ho sɛ yɛnya yie yɛ di adeni papa ne yɛsie no nana mate sɛ adwosafo yɛ press conference wɔ sɛ busua ne bi wɔ Sarayo ɛne Cameroon enti ɔmo yɛ next month enti Asante amamre ada yɛbɛyɛ yɛyɛ yie memene da ɛna kwasiada adwoada na busua na sia yɛtena sia yɛhwɛ sɛ yi na yɛ no yɛbɔ ka sika yɛde yɛ yie no ɛne yɛte yɛpa badwoku bi yɛfrɛ sɛ funu akomati ti funu akomati ne form report mra mo yɛ yie ne wie no sɛ ne kɔɔyɛ yɛka bai ɛka ama ne sɛ mfa so bai a abusua ne bi wɔ fotoɔ ɔmo de kɔtum abusua ne bi nso wɔ hɔnom a mmerewafo ɛwɔ mu no ya mo kyɛ sika ne de ma ɔmo yie ne mfa so ne ba so no na yɛde sɛ ka sɛ bi a ɛma mo fa sika bi mɛso so saa de no so ɔmo yɛ nso nya amamre ɛna obi wa ne yɛ sika firi ne ba hɔ yɛ sɛ ma ne yɛntɔ adaka na ma no yɛ amamre o papa wu a wɔn na ahwɛ wa wo ɛdo aba wiase wo wu a ne dan obedam ona abɛtɔ o ma me so saa na dabi ma ɛyɛ papa nko a amamre ne yɛ papa nko a ɛna bɛɛma so no yere ti na ɔbaa ne wu a adan a ɔbaa ne bɛdam no wo na sɛ wotɔ na o kata o anema yɛ de bɛkata no ho yɛ de bɛkora no ɛyi na fira dwaayɛ anwumre na ɔde ba de ɔmo sɛ na awia tententen de ba no ɛnya Asante amamre ni baabi ɔmo de firi ba na ɔyɛ ɔsi de champagne o se ya ọmọ wie anwumre no oyi na gyaye wie a na ebra ye sie no be ma kurani o ho kwan se wo bibi di gya de yede kwan a opa wo de betudwa opa wo fa ntudwa wo de tudwa de o keka no wie a na wo de ato ya de abo 2 days e wo be ma kurani no be ma na ne yire wu no be ma kuran ye daduanan 40 days unya fofora wutimi kɔ de ne ma de ne de ayafe sa na Asante hyehyɛ ne ti amamre ne ti ɛma ne de ne yafe be ma de daduanan no oba be ma ne be hia na no edi kwa so ne hia na biem na brabom ne mum uhia ne ba bia no busa ne bibia obi a onfama no saa oba no uhia ne ba bia no bia o ma me sei ntaa de uhia ne ba bia on kyɛ na de be ma yiri wu a daduanan oba edi kwa no ne be hia na on ne hia na biem saa na ti wo ma so sɛ udi saa bre no daduanan no ɛna agiri sɛ oba ne saman no wɔkɔ nti da na ya daduanan no be ma ne de oba mpaboa ya hyɛ da begu ne kwan no nti oba no be hu sɛ mpaboa no gu kwan no hu sɛ be ma yi sɛ wakɔfo oba hoforo wo ma biem nti sɛ ba sɛ ɔkɔ a oba na ɔno ne be hyia na no saman ne nyinyi sɛ wɔkɔ na oba hoforo aba nti saman aduane ye ne mprenu dako be pebre ne akɔ saa de no pa ai saman aduane ye ne mprenu nti sɛ saa bɛ na wɔkɔ no adaduane na chi no de obedi kan a obehia no no eni kwa so kɔ ho biem because ɔwa akɔ na bedi saman aduane eni kwa so sa bedi biem udi biem a ɔhɔ ɔbɛfra obusa de nti agusu di na aduane bɔkɔ samanto saa na te o ma no so ana ma no so saa na te ma no so de ne sɛ afi no ada bɛ ma ne bewu no ne bɛ siti ade a ɔda so no gbomo no ye na namfa gbomo na ɔda so no ye tibi ni abɔ ne pɔ miensa ɛpɔ na ye bɔ ne de atuduro ɛbobɔ ano de bɔ ba bi miensa atuduro de body fat gun powder no
ne de abopɔ miensa ewo ade no na yi na tifiri be ma ne naso no na ye de ade bi atoso te sesafoa ne ye de ato asene ye na namfa de kunatam tie de to asene ye hwese ba bi a safo ade na sesafoa sekredo no e ba beda wo ba so e beda osa ai ya tu mafi na say afi ne so a ada e binim se da ko mbeba de apebe de akoko na yem pa yi ai esemu mpa na afi ne so a na se be ma abudi ka ahia no yesi ye gina akoto adwan ye snap na ye de abom pa ya kire be ma na akoni se oba no onne di ntitimu oni hobiem o hia be ma foforo abusua gine nsam akoto adwan ya gine nsam nsanti fi no kuro hu se o ya onne ni ntokwa bia nya okora no woni ho ukọ na ya gu sansa na oba nanim efiri okọ no sa afi no so nsoe na oba no ntimi ntena na be se otisi nchen a so ya anya mamre ma da tisi nchen ya sa tudu na ebo wasene no eto so hu sa to etuku de oba no ana so bodwam na no ne ya che ne sese okunani ni kunu wa do beba otimiwu beba owu beba de se so nine no beba na etoto no na menti asese a na kunu na odi sa tudu na ne de bo o masene no eto te se wu wia wo ho ba na se afen soe na se ukunu oba ne ko hia na etudu de eto wo honhum dabi enkun kura ese onema ama onema ye basa na se ahwefo a na mo ka so okunani de ni kunu wu wo fa obema wo abeba obedi kan wu do obeto so bewu do oto so miensa be we nine na begina na eno na na akire mu se ente saa amama ne wo hu no me se wa hu ne ya wa hu ne ya na ko ana woni se ne kuna tam no ma no mo nyi biem o ana ye fa nto o masene biem o mo jai o mo nye but ewo spiritual implications ewo sunsun mu ehawa de ha ma no ne mema na omkofa wo mu no se wo yo ba na se wukuna wu emfa sa adesua de we ma yahwefo wo yo ba na wukuna wu na afi ma no hu be ma ne se untimi ntrana se wo hia be na opena ka kire be ma se won to snap ma na ada se wo fa bi ana se o papa wo te ase a fa koma no na wo fa wo ba ne nyina ho na wo fa nyi sa pa ye no kan kire be ma se afi ma idea na so ba no ntimi ntrana sa be nya de abesan ba biem ukọ enti ya gi be ma no nsam nsa de pata o se efi na akuri oni be ma ne ni bibia ye hu se wono ba no enam no ne te one ne da oni bibia na ne ye because ye gi se saman wo ho anti ye gu sansa ne ma wa enipa wu a ade a ye de mana ne setimi kan se ya ba odi agu nsan ma ba bia wo bia wasama do ne ye be fro se oba asomasi na da ma na me bisa se de Akofena ko ya wafa afena gina na o papa akonwem a o gina nimu a o swai me eye na safo kwadwo Kantanka Akofena mi kura we mu kasa mi papa adwuma me so meye se ye betimi achi ndegwa wo so se busuane saman ezo mo saman ma se nkana ono ma mo nzo mu da bia busuane betimi asaman so mo ya Asante fo o bu fura so nya betimi asaman no asumnya ahemfie betimi asaman Asante hema ahemfie se ade na waye no eye chiwade se obibewu na yensie du ni odi adeni na wo so afra wo papa na afra be na odi sai a wo ko so afra mu de sai se wo papa wo na wodi na ade ye nya yenwie ya ye di adeni nipa na wo di yensie no wo ye de no akọ obi odi ade mpo wo hini mpo owu a ye na doti ye wie ansani esi o hene foforo no abaye ayi kese no enti ye de na papa ewu yensie no na wasa afenam de di kan busuane nsaman no so wo ye na santimam ha aka yemu bia ye santisam ye de pa ne nsamfo mu de ne ye hino ka me metima ko saman ne sa de na wo ye na santimam no o bi na do na nanu anim menye busuani o se busuana anya se wo ye na santimam ha aka metima ko santihema ahemfie akọ saman na ma santihema ahemfo no so mu se o santihema ahemfo aha kaase fo asene nsiaye so metimi akọ mo akọ saman se obi aya de metimi o cases be mi ensa na se na enye mi fi asem what ready I me ko saman di pa I am ko saman o ne se ayi e fen say so fa ko se we me ko saman o ka se hunu fa Asante ho wo de masante sem di agura me no bewu mesama me de ko anfio bra be ya no ase mpanyifo bi bam ana na me na ya adwuma so one radio station tumpo ya adwuma o boss FM de sa ko share sky FM ana ma o me yese enya hwe
wo de Asante sem di agora se Kumasi na oye saa de na e kebe wa kosama na mai ye friends on timi ka se wo ma untimi Asante amamre no untimi fa opre enti aso e de ntina kofa afna esai se wo papa wo ye nsie no hye frigim papa no e ka to wo se wo am ye fa de se frigim mo da so de ne hye frigim na no sa ne ya obo benye o maso twe Akofena no ni adwo asafo no obo be bere papa saa de no mo de papa no endo nko akeke no wo kan se wo hu ya yensie no na akire ya ye na yie wo ye boso miseni o da so hye frigim adire ba de na de asem na papa numa asem no mubu anasem mu se eye na Akofena de opeso o kirem se o maame se ne nkola abrim papa ni hia ndo kan ne se me pese wo e ba ba ma bohye ba mame na mummi wiase minji obi ani ji akora wo nante ko nachi enko na miji ni di na ho ne ntimi nante nko dachi Akofena wodi nachi nenam ozo wo ne nkola abrim no ona ma okọ nachi no owia owia onante ko nachi ana oyi ne kwai oyi ne ndi ajai ekọ nani o sense mfo bi wa obi kan tell ka se asem wo obi kan ye mfa na asem utie ni saa but amamre na omatiti aso ne de omumfa omo honni eto so bi papa na omodana che frigi ma bepem saa be no okan kan ejina na so de mu nyina kan se wo ya yensie no den na fe de enum ka se mhunu omu di na so de fo de nyina kan no mu di sanse mfo no mu di no Mr. Asafofo ai omu nyina di sa omu nyina di sanse mfo no bi omo si nanan omo yi obi a obi si nanan obi wu de se yensie na yesi nanan obayi obi esira na wa asore ho nti obu nya sa jim sem na nkora ne ye no omu nyina kan omu su asore fo no padi fo no so ye bi obi pa wo yensie no e de na ye obi si nanan sanke ye ma hwe chide ye wie bibia wi a de akoso bia ya busua asem o enya asore fo asem me ne tiwe me nkwa asore me upedi pa asore amo ne pa ye me me kwa asore kom de me ja asore se kom ne me enti me nkwa asore se ya de me kwa asore na se me wu a ma asore fo ntimi hye mmara ma busuafo se me nua bi wu a ana me ofa bi wu a na asore fo ntimi hye mmara ma busua ne ma ntimi hye mmara ma me ofa wu a me wu a me ma ntimi hye mmara ma busua me ma betan be kire de yenye enye de busua ne beka na wom enti de omo ye no se omo anya ya me de baka e bia wo adwo asafo de afa ne ho ni tiri na ye ye nka se de si ye ne ye ba titi ne do so dodo ene omo mo hye na kiri so nya ado mo ye no ana busuafo no so sore na nkura na ejimi obi free obi ebusua se wo wofa unia ewu na ne masem ye ma ebusua ehu ba ri kura woda na mo ye di eti wo ye do be gina mranim wo ya Asante wo fra sumnya o se asem asumnya hene ahimfie se bra be kire de ntia papa emu so ma ebusua be obetima ka se wo ma obeba utire nga se oba so untimi ka se wo nkire ba se ebusua na ye han ana nkura na di se mhuru sa entibi de maka me se de akwala na ye no omu ye no susu aso ho eye de umbe ja susu aso ye aya MP former MP Emma Domekwa Benya Sarah Adwo Asafo de wo ye obenya susu sanso ana eye nana Asafo kwadwo Kantanka Akofena ono so de wo ye bia no obenya susu sanso ene ensema ye betie fa adidie ho ene ade ase die ho ensem no eno na nana adu Gyamfi echeche ma ye nyina ye te asen nana ye pagya ye mu de me kan say ya mamre ni amane ye mani here because omundi no mamre ni amane akanse mu no mudi nka omunni antu abusua no so enkanya omo kakra radio anya court me ho say abusuafo de bi call one of the radio station one crying akokasa ho de omo ya abusua ni baabi a mu ni dane enyina ho nya court ane ye 1 2 mufri ahemfie mufri kura akonya kase wo honum ma sumina hene wo ye man hene ese mfie mienu ni na no do ni bepa ko ye ese mfie mienu na yewura asasi foforo o ma na mo ya ade ase kan no na sofu ye friend Steven kusibu atem friend taba o pa na ebe ambebo obi abeka na busu adua no beka ko ye ho panyisem no mo ya ade ase kan na mom o mo na na bi koto apakamtuo ama mo yetwa o masu enti yewura abusua nso no nyina abebo o mo nkuro wieye no ye hu ni se ye de ma o mo di enye ye obi amato apakamtuo de we de sa be di akonya eno na kire apakamtuo se ya so awo hene
ekwadwa bɔ ase na obi atete ba bia bɔ ne tuo obre oda pakan mu no se bia na ne tia pakan mu ya so no ai yes actually no obi atete agira ba bia bɔ ne tuo obre oda pakan mu no ani efe se pakan mu tuo aha wato na pakan mu tuo enu nti etwa wo masu ekire mfie bebre echi no omo sa ba ko duru se omo de omo na bi ye ni nti omo de enye yi ana yewura na ahwehu obi a ode akonwa no ma na obitima hwe asomnya fi se na oduro ni mapa ko ye no na cha na yenya ohene foforo na ko be mfie aduonu nti be se mfie mienu ni ana yenya ohene foforo nti mu kro no firi wona enkwala na yesa no enye nit fm ni peace fm omo nye court omo nya ahemfie sesie ya adwasafo ni odua akofena ni tiotesia na ka se na sumnya hene se ohia omo wo na ahemfie a omo ya hwan so omitima ka so omo ma omo baba enti de ni hwan na omo ye man kra na ye de omo ye no enti abusuane form na esi form no omo nye de se so omo ye e chia obi a oje brehwe ya kram